Onipa baako a ɔmmoaa me da, Emilia, Emilia Brobe. Ɔmmoa wo da. Ɔmmoaa me da, mefrɛ Emilia koraa ɔmfa. Nyinaa yɛ akyemfoɔ. Anka sɛ ɔno mmom no, sɛ na mɛka no yie, na ɔte a wate no yie. Hoo actors ne ade nyinaa. Ɔno na wodi ne ho yaw paa. Ɔno na medi ne ho yaw paa. Menni ne kaprɛ da. No ɛna me pushii maa me sɛ nsɛm a Paa George aka ne sɛ actors no bi te sɛ Bill Asamoah ɔbobɔɔ din boa no Akorɔbɛto mo boa no nanso wo deɛ wo kaprɛba mpo no ɔnyaa bi nnii da. Ɛhɔ na Emilia ka kyerɛɛ me sɛ sɛ Paa George ka saa deɛ a na ɛnyɛ nokorɛ. Sɛ ɔno Emilia ɔndii ne kaprɛ da deɛ ɛnyɛ nokorɛ. On the 4th of March, Paa George akɔdi nkɔmmɔ bi wɔ Max TV afa Emilia Brobe ho. Aha yɛ Paulino Multimedia. Subscribe to channel no sɛdeɛ ɛbɛyɛ ne interview biara no anaasɛ any exclusive content biara no wo nsa ɛbɛka no straight on Paulino Multimedia. Paa George akɔdi nkɔmmɔ wɔ Max TV. Na interview wei no ɛtrendi yie paa because ɔka nsɛm bebree wɔ mu. Nti Paulino Multimedia yɛso yɛnya abotrɛ yɛahwɛ ne nyinaa nti yɛde breakdown ne nyinaa ɛrebrɛ wo. Na ebi wɔ hɔ so a yɛachase story no up akɔhu nokorɛsɛm a ɛwɔ mu from the other angle. Nti na meka kyerɛ wo sɛ ha ɛyɛ channel a anytime you have to subscribe. Mehu post a na ɛnenam social